watie for nanso ya da foforo amatena se odi for me koso ato am nwuma pa ne so na mame chia Ghana fo nyina ye chia Ghana fo nyina mampeni na kufu ar me chia ya papa Lancash alanchire Martin oba odi fo me chia na mame chia emma nyina wo wiase na because emma nyina present ne me na afi mame chia me yere University na me papa Prophet Jonah Jiwapia papa oba me chia na sabri etiefo ne pa onyamede adom na koa na meida so a ekire no na obehwe nsem a mikitade bi wo ha ye friend ABONAWA na sa ABONAWA ye de ni anima ne se ebri bi duye 92 93 abrofo ba Ghana ebeto ade yi na omo kire se eno mo de koye para system para e de abre na para no mo de ebreye no sa para yi ade bi hye ade mu paya o paya ade hye na me be kire wo stroke ato ni pedua e de wato e de wachi sa e bi eto no sunsun ne de ma o emfa ho ne dududu an hwe yare ya aduane a wo pese obedie no woni choice because untimi nkasa stroke ato ni pedua nya sebe wano achia me pa chotie ayem hihie ne abadaya anyame de adom me no o de sa de adom ntina me pese metra so na me kame me de be kame me pa chotie me se makasa asem se me ta ka se ebe ya were ho be ya se wo ye kristoni na wo kwa asori na yare ya chi wato ho na asori fo be srawo so fani na kasa kra ma bi o me mo asori bi ye ni ya ye ni me ye ho na omo be srawo hwade na omo ba nwa kire wo se obi ewu obi ayayeforo obi ye sei so fani ye koja no ye mani sei inti so fa de yare fo a wo da fie me pa cho na wutua untutu sudu na wo de tight ko masofo me pa cho nyankopon fisuro meje tight no so wa hoden na wutua wo tight de anka humfom so bi ani hu wo wa hoden na wutimi koba anka humfom so bi ani beti we de stroke achi wato yare boni achi wato e na osa da ye do baba ye se ye kwasrawo kofi so wo men's policy patare bi ne ya fresh ye nware ne ye ba ye besrawo ne ye sum yere kwa ye be aje mfa chem nyame ne ye ne wo ho ne ya to sanwum ya ne ya saso ne ya be bo nwum ye ba ne ya de pila ahye wo ha heu ne ya hyew men's policy patare ye no okwa omutu nwum ye ne ukọ ya ye be nyame ne ye wo ho omukwa no wo bo nwum ne ya ka cho se enano no district pastor na appreciation no yare nti wantimi amba wonso tipilo no sika kakra amanfo de kyewo no e na wo twe fa ho e na wo di tua wo ntutu sudu wo di tua se wu a opon ba kra se yensie wasie opon ba kra so wo paso se wo be pa cho e de na ya awro se wo de yare be ko wu onyame ama wo sa yare ya to ne ye de ama be pa cho me kira yare bi afasa de we hu ade ne wo mu no pacho enwe pa empacho wo ka bari ma tise meko empacho tie ori bia wo tie me odi fa kwasentwi dido na nim se sunsun mo dwadini odi fa kwasentwi na me ne wo di baba ye me ne wo di ano baba ye me ne wo twetwe sunsun komon subscribe channel no subscribe channel no na share na fo mo bi se wontie ne power attention tv tie mami ko commercial break na me ba ne yentu adwumadi ni so yakwaya samba tie me ade ye wo pam wo benya aba bi wo mu saba no patfo go wiase na hata eye yellow wo hata wia me patho tie me e wo se no bia frɛ no papa leku ebi frɛ papa leku ebi so frɛ ABONAWA me frɛ ABONAWA me patho hata e wo wia me patho fegu wadu na si Pacho oba wabu ni sa mfa ne nsa nka tie me oba wabu ni nsa emfa ne nsa nka sa aba no o de nsa kapa asai nti se wa ware na wo stroke na wo yere ete wo ho a me pacho tie ma oba be ma e bia na wo yere bu ni nsa na onim o de kapa asai
I say, my yes, na ya share better. In Kuta, ya free enough for the bay, me pacho pebi. Upebi we are affecting me. Compare a share incense. According to Revelation chapter 3:4, incense as I make you. Nesi, na nensunya pada, na fa fradi, the fesio. And I do the so me intendon, and a petutu yentendon. Me pacho what chawo form. 1 week, but sorry. You're talking anybody about big journey in America. Umpe na apede. Umpe na apede. Ufa nyina twetwo. Ohia we. Me ba tie. Ma me nka hinta se mi nkire wa ade a mekite ho. Enye se bia me kire me ho anase me nima abrusu. Me ba tie. Wawo akoda. Ni tidua na se play twem no nyame anya adum no ko pagya ni ti. The head of Medusa. Mama. Yari yetiri mo den wate. Yewura de Nyankopon de adum ko siemtwe prophet Erica ko siemtwe. Me dasa for God's revelation ministry no. Dodo na bom na ne se sunsum dwadini. Hwe TV na so bo se me telephone na me etwam. Me ba twiti ne hye nso. Akode mu supo no pagya ni ti pese o wote. Yes allo play say o say allo play ne e ka no. Akwasi hwe allo play wo wiem no pagya ni ti. Ne nyame amoa no. Onyame amoa no. Obeto fom sie kum ti se ototim. Once me ka ototim ni madekon. Sabe aburu sabe nya no. Sa ototim ni ensuo konso nko anesie. Mame, mesrew. Pa bona we na yi abana wu. Wo yi abana me pa dwodwade. Fa abana gu nche. Ni konkonu hatamane wo simane mfe. Kola ni ti na ye betebete no. Aya fuche wodo nsa tuma na aboatum akwada no besu anadwe saa se ni tima amani nyina aye condemn onyame amoa pe no abaye yarefo mesrew mame me papa me mpanifo amutie me sabri odifo mai madwe se mekire nyama ehinta we abrofo na bedi enya asesa yade we dia kom kurom somebody bi ko e parade abre setimi ye penkila me yewe me hoto e dia yebisa sunsum nyuma e wachiri yebisa nature na dwuma edie yebisa akwara na wasi konko na wie no waye ne powder wie no ipacho time sanfa garlic ana yeje ninketenkete no alataje ninkuma no afofra afeti kakra to akwara na pempem insuo bi ye gina akwara ntimbia ni nyina befa no hwema pie na tina ye keto tina be normal eso se owa etini be normal obi se difo be nkura ni mimi ya boso mu nsia na otwe mienu menye 9 months asa won adwiri mimi nye 9 months menye 9 months tie mekoso aboa wo oba bi wo ha ba se nufu no me pa che tie last 2 weeks me kan nufu ho asam osemati se mu ame ya na bibi gina mu pawe se agbelema ya ka agbelema na gina mu tadwi ukun ko so mpo se ye me ya ukun so mpo se ye me ya me pa che tie onyame aba won sra ba onyame waba won sra ba wasani abedo asani aiden abedo me pa che wuchi ade fufura utwa ni sensuo fita na firimba no o de fasira ni fun hu nyina pona hu nyina bi sane ma ho ato umpe we na abadai o pese ko tuye sika sebe aburu sebe nya ado hu nyansa tie obi se maso dai bone me da mi ntimi nda me da edem hodu anadwona wo ma ekam na de nam kopom pe pa che wanya fast ne pabo udu abototo udu abo Yesu Kristo ba se ni o se mawie I am finished asendua no so no kan wo de won finish ye de bia wo boyare ye won pai wo ye fast wo ye mbetwekuru men kasa fasting ye but I ask you obetimi ye 40 days 50 days what's still me papa we dey po ka se me o say you can pray you can fast if the divine favor and toswa your problem will still be there papa nyame chira me papa we dey po nyame chira also dai bone untimi nda
Adeɛ kita me ɛbaakyɛw tie me kɔpɛ adeɛ wetie ne o mɛmpere ho mɛsɛ subscribe channel no subscribe channel no o subscribe channel na fa share mu obi na ɔno so nya bi yɛwɔ ehyire fitaa bi a yɛde bɔ nkwalaa ti ade mienu pɛ ka ho na fa gu kuram fa si wodam ho onso dai bɔne bi abi ɔmpɛ no abɛdɛ obi ewu fie moko bie ne nyama so na ehunhun because wan wu pa mo fa no mo hia no aya ho mo na de nanim ayesa mo pɛ kurubu ese dai mo pɛ kurubu na mo yi aba ne nka ho na mo mfa nkyena bo mu so emfansi ho honhom bia nwura fie ho bi honhom bia yɛde enwura fie ho bi afati obi ho abo se nipadua nyina pro wotimi titi saa na ho nyina asɛe kakra na aba afati me nua manasi ba bia obi amikyia wo bombode se ba hwem no afrɛ me odifo Antwi na me ka sɛ manasi ba bia obi a frɛ me ni ni nkomo afati the word changer asem na me ka manasi word changer me se frɛ me afati me kyerɛ we free ABONAWA tie ɔtɔ sɛyɛ onipadua ni nyina sɛ ne akotwa ne yɛde esija so ne anoa doctor for sɛ yehu yɛnoa wia ne akotwa obi a wawuto ne yɛde abɛtare woto nti wonam hɔ no saman fa ni papa fa onwu so half yɛ saman to wo je wo ho mra won se doctor for atwa oto atwa me pa cho tie me odifo me pɛ ene metima we me pa che fa to gem fa pɛ aide yɛ nkwan ka fo ne nyina gu gem ahyi wie pɛ fa gu nsum anadwe de sum na de nkyena bogum na de adwaro ni pesa for 21 days 3 weeks onwu sa yare we bi onwu bi me pa cho ye wo yare be fresh sika besa utimi do nsuo ni akotwe utimi do nsuo ni akotwe udi obodo hwodi fo akwase adwe chie me nsampa ne bi me good news me nyama pa ne bi na honto me pa cho tie kope kupedwan me se dai kupedwan ye kuba adwan ni nsuo no pedodo pedodo e sunsuma de pedodo o pedodo wi ampa cho hade na hwiegu na fa tendestum fatum na fa de mi ensa fa gum anadwo de sum traso be hwie kakra no ade bi asra oni pedua ni nyina utumi ahyehyehye tututu sene so ye oba utumi ahye ne nyai ye ne sa hwe se ne ho nto no umpe na abadan e pa cho we manko elementary school wo ho me wani adoma che ne nyame de akyem no enye nyame nyina ne ye bompa ye fasting ho nyankopon de ho akade aba se ye wo bango asase so a ye ba asase nyame ankyere se ye mie bango nso nipa hu se ye benya baabi ye behia baabi ye diska besie nti pa cho onso yade wa bara bom yade no pa hu bambo wote asase so no obi akota petition 2 cedis no afrɛ akonedi no afrɛ antoa no afrɛ apepe anyantam esuofra no de abodua obambo ne we pa cho pe we bi obi abo ne dua enko wanhono a wotie mi e ba tweti yiwasum ama ho kwan kopa haban we ene anansdokono na ba na woso na fafra we aba na fafra nkun na fasra onipadua wakyɛ ye boso ho beto wo free e ba cho to obo ase ne tie nsama me de ba no mi ni hu agro obekas papa we kura we ni papa me se me 6 months 2 weeks me nya 9 months me tatam na nkubeta ni ho ya wo me na nkubeta ni ho nti brode haba na de kyekere me ho saa na me nipa nti me ka ba kwasam na me ka hintasam a onyame nim baabi o de mi sha ase friye obetimi nam ni ato sunsum wansana de adi nachi
sunsum wansa na de dinachi a pewi twitwa ne keke fegu budget oil manant ai olive oil mo fesio after 3 days you're fasting 1 day. You're fasting 1 day. Quotation abakane Psalm 35 verse 1 to 5. Ewurade ho mo come na no mo nku. Wo su afiri bone ma ma won kasa ifiri ni wo mo. Upia na power de fasela oni padua nyina. Wadware yare esra. Anajo koda asra. Ne pa chowe me authority a obekane no masam. Obekane no masam. Umpe na apede. Adifo do se na benyo so watena se no mo kire sunsu ma de afiri sa. Adifo do se. Obi se me wo pressure tie wo pressure wanu mundu anuma onzengo eni ato ni dia manya doctor for de ni bia yato e dia ma yi abawi ya ye koku ayenumi koku aye twini se you got to koku 150 pesos se is a gram se koku 120 pesos to ba ko yi abawi abona wa ba na me nsa perfegum fasio